Hiob ti 28. Na dwetɛ wɔ ne nkɔmena, na afa wɔ hɔ ma sika a wɔhorɔ. Dadeɛ nso wɔtu no fam, na wɔnane aboɔ yɛ kɔbere. Onipa ma esum to twa, na wɔbɔre koduru akyirikyiri. Pɛ sum kabii ne sunsum mu aboɔ. Wɔtu nkorɔn deɛ obi nteɛ hɔ. Anammɔn a etwa mu werɛ firi wɔn, wɔsensɛn hɔ. Wodi ahim deɛ ɔdasani biara nni hɔ. Asase wɔ hɔ yi, aduane firi mu ba, na n'ase nso, wɔdane ani sɛ ogya. Hoaboɔ dabea ne n'aboɔ no mu, na sika futuro nso wɔ hɔ. Ɛyɛ ɔkwan a ɔkwadie nnim, na akorɔma ani nhunu da. Anwonworammoa ntiatia soɔ, na gyatabereɛ mfaa hɔ. Ɔtene ne nsa ka ɔbohemaa. Obutu mmepɔw wɔ ne nhini mu, otwitwa aka abotan mu, na n'ani hwɛ aboɔdenne nyinaa. Osisi asuasu kwan na ansosɔ, na ade a ahinta no, oyi ba hann mu. Na nyansa deɛ, ɛhe na obehu no? Na ɛhe na nhunumu afa wɔ? Ɔdasani nnim ne boɔ, na wonhu no ateasefoɔ asase so. Ebunu donkodonko ka sɛ, Enni me mu, na ɛpo ka sɛ, Enni me hɔ. Ɔmfa sika amapa nsi ananmu nnye, na wɔnkari dwetɛ ntua ne tiri boɔ. Ɔnkari no Ofir sika so ntɔ. Wɔmfa apopobibireboɔ a ne boɔ yɛ den ne hoaboɔ ntɔ. Wɔmfa sika ne ahwehwɛ nto ho, na wɔmfa sika nnwinneɛ nsesa. Wɔmmɔ nhwene panin ne aboɔ a ɛhyerɛn din, na nyansa boɔ sene nhwene pa deɛ. Etiopia asase so akrateboɔ ne no nsɛ, na wɔmfa sika amapa nkyerɛ ne boɔ. Ɛnneɛ na ɛhe na nyansa firi ba? Na ɛhe na nhunumu tenabea wɔ? Wɔde ahinta ateasefoɔ nyinaa aniwa. Wakata so ɔsoro nnomaa anim. Ɔyera amena ne owuo ka sɛ, Yɛde yɛn aso ate ne nka. Onyankopɔn na ohunu ne kwan mu, na ɔno na onim ne tenabea, na ɔno na ɔhwɛ asase awieeɛ, ɔsoro ase nyinaa nso ohunu. Ɔhyɛɛ mframa duro too hɔ, na ɔhyɛɛ nsuo sɛ ne nsusuiɛ teɛ no, bere a ɔhyɛɛ osuo ahyɛdeɛ, na ɔyɔɔ ɔkwan maa n'aprannaa asraman no, ɛno na ohunuiɛ na oyii no adie. Ɔde sii hɔ na ɔpɛɛpɛɛ mu, na ɔka kyerɛɛ onipa sɛ, Hwɛ, Awurade suro, ɛno ne nyansa, na bɔne ho fire ne nhunumu.